Previously on NKRABEA. Kukuro mentrase. Me free fie. NKRABEA me free fie. Ma ngacho okwahi. Me hwehwe me kunu. Me kunu afifie. Me nimba bi okwo. Kyese ma hwehwe na ansani o mafie. Ana musa ade makoma so ade amame. Brua. Brua. Eye odi kura asem odi tu ye ninu. Chese odi asem oti oti wo. Se kukuru yira wajida ni ninu. Yo nifa. We de wadaroma. Tima to madeshi se. Mi ala me free o. Okay. Mo akwa. Therefore so makwaba. Yeah. Me to omo se adobia dia beto manim. Se be na anumi. Ohun kokuru. Kokuru pie fifie fra no pa. Besi sabre ohun. Na me frɛ omo a. Me ne yomu ni tenten ebia aka. Memum me pese me hu se kokuru kwa okọ no. Anya bia eye wo Kofi yeboah. Wakra wana. Anase woni baby owo. Therefore we dey mesere woni nkasa kakra. Ni ankasa matete. Na maye ma adwen se beba ha. Ennende abruwa yi puma kwa ma me ni mi aba abruwa. Aba asi asasem ni ntia na eba. Na ye ni mu hwe. Ni baby a okọ. Wompo opie no kwankra bruwa okra. Debi. Nana. Mesere ni dia kasa kakra. Asem na boy pisa. Abo mi ni aba me pisa. Na ka me nua kura no. Enkra na nko ka bibi kire. Ye da ye na. Atu ye brabo. Kwada na ni na abeto ye so. Enti da asebre. Mesere. Asemu yi. Mini me nua yeboah. Ye ni masam no pe. Na me nua yeboah nso. Eni masam no pe. Ekosi se nka won kra yen. Nanka yenhuni yehunana monso. So me nua ya nka bibi ankere. Mambrua. Eno brua. Wanim ni su nyefe. Ade no wayi wanim se de waka wisam yi. Abay. Therefore asama beto ha therefore busam ono. Esu be ne wom. Muntri kotutu anoma ho fa ma kire mpanyimfo se anoma be ni. Wo ana woni kokuroti ado anwoma so. Yo. Eti na anu ni na konwa dampan ye ba setena wonka ho. Eti therefore say ono ukọ ne boko. Na so de na soto fam de nani duaduam. Na ohu se kokuro yira wa yira anahwa ye hwa ye hu no no. Se woni hu bia obetwa wachi nwoma e de akere wo. Awayi wonum kurukusu a wugina anim no. Da bi nefa. Therefore sami meti ase a enye yie. Meti ase enye yie nyina ne se. Kokuro e wa hemfi ha nyina wa ma ya ti ase se wo wona ne ntam wo. Wona ne ntam wo. Enu ti se ye hu no a ye oni ho a. Wona nipa e wo se me bisa na se wo. Enu ti Kofi yeboah. Me ka mo ate ho asese. Ko na kodwino ho. Anase se unim ba bi owo a opene kira kwan. Na babo mama ne. So therefore we dey misas de oni bi mkasa. Therefore asema wo kan dey asa ne wo bu atenti e bi ato me so. No no ni mu asa no hu bibia.
Kofi yeboah. To ejina wa yi wonum kusu a utirim ya kusu. Me hwa kura esum be wo utirim. Esum ebe wo utirim. Mambruwa akwa na monim. Ma himfie mfasum e me katakata so. Therefore akasa awie. Monko. Therefore ya asem dia ye. Esanse dia omo ye no. Esuma sem bi wo ho. Esuma sem wo ho. Therefore hweburu wa nim ni so. Ablantie se di no tinyafuo no na bodwise afuo no. One be woni trim. O hwe. Na se mehwehwem net sampa. Twalechi moma. Me dia kire. Nso me no tifiase, unu se me nko baabi a. Na nse me sole a me frahaba mu ba me hyedem. Me frahaba mu ba me hyedem. Na esi den na wodi kuro be di asamba beto me so. Ti we dia me srew. Pese me bokọ ntine kwohwe ho. So kukuro ofia. Why? Na me kura no. Me timu ye me nyan. Kakra kusi se. Edi asem fa hye. E no do kuro frɛ yanya. Odi etu ye nimu di ba be hye. Na kema kuma edi enti na sa asem se kura mpo sori anopa. Na se wo kuru ni wa. Wa ntimi kura ma me busa yi. Na wo tamasam ne di adura himfie. Ni ese woni entiti pem. Ni ese se de odu kuro nso sika asam no. Ya kika mafu ni akika ma dampan. Se de odu kuro sika asam no. E kire se wo de sobo pese wo de ye den. Wo de bon. Eno kwa na menti ase no. Mu se wa me nua ba no. Ifre haban mu ba be hyedem. Ayi fa na mekọ. Na se ya mekọ ya nkranti awi maburu yi nyina ikura yi. Me ba ya me na me de ma wore ho aba be hyedem. Na mo ko twetwe asama ba bo ye buse. Kwa kwantene na wo tutu anam na Kofi. Mati, mami mko nkohwe bless sia. Why? Okwa nka asem ya. Mati. Mati. Na basa nantawantawa wo ne ntemunti na se wayi wani so mfa ho wonte ho ahaban wonte ho ntasuo na se yenu abai ma ne bayira wo nyira saboa bi na bɛkyina we kura ne nkasa de bi kura wo mpa bi ehu anya ne fa kwanso no wate anya ne fa kwanso no yeboah esrew jabi bia na fa kyene wate Brua akasa wi ti wenti na me ya de a wafra mi aba betena ha sebi enye minni aba na ene wa ke mayi mi so ba bi pa akiro ka metia magu so pa ma obi twam a wakasa metia magu so mi srew enye mama bufuo ma wo so enso eye wunti ada makoma so nti adweboro mama mbo atom yem na kokuro dwane a odwane anase wa firi ha sei e fa me ho bayi wonna nim sam wona na yiraka anti watu pia afajan nti mi dem o ma hino wa ko mi ko yeda wo hono na wona e kasa Kofi yeboah uni abema Kofi yeboah yeboah ko hino no ebisim sai yeboah ka sam fufuro bi kana mi de ja kokura sam nene ka sam fufuro bi kana mi akokura sam wo podama na so ani so ebru anasa sabi preduasa agina adi adwene na nyansa di nyansa ebi na wutirimu ahu na se wonua pani atufi afagyan na ye ka asema wutimi bie wano abeka akira me no no ahu wonua jira ni pasam ni yaka no nya aboasam ene yaka wonua yira na se ye modawuro ni ye nti kromafo emamu a engum nye nkwapo kese mu ni ahwehwe mantamu asai enkurankura che ho ahia ebi kura no akwa kabona na so akwa krobu ani age e wo kura ibi so a wo sa ka kira me sa me pasam fufuro bi enka ada na ya bo utiri mo den sa ada na ya wudi ni sa wonna nyina wonna sum yeso sa wuda na wuduna ka wuda sum yeso enka anya bia ka ba dwene na yire no ahu so oba no oye ahu na yire na nyame sua na somdwe ma wona abehwe no nyane kru na behwe no wona abehwe no che me ka kira wo pasem papa bi ka kira me na ja mogu asem na wo ka no
grass and media. Me, and me cry me desi woni ha o. Wa oni ni suban. Say, woni ni no ne yira ka akwa awoma. Ye wodwan no woni ni bebi a wote. Nti man kasa an ene yenkokko boda huro na me ko ohine na enko de me se obi a okokko hwe kokuru. Me se obi am ko hwe kokuru. Me sro. Emu obi ntwam no amfa mani me yefo nka kasa an be ne suban say ne tie so no tie. Ene ye so ye ni papa ni ni. Men ka cho ma ntie se kuro imu adam. Wo bi afre me ka chem se buruwa. Eti wo nua ba ma ajira wo nua pani wa yira no. Edi enti na wo ma wo nua ketwa. Enko ne tira kwa. She jaji mi kasa na wo ka no da kwa. Egbo wa man gido won ko hwe. Wa botam. Enki kasa asam ma so kwamponte. Aji papa bi anu ti ma ese. Uya moja empa utiri mu da. Yeah, I'm ready. Now, Madame, my hair, one be any. Good, I'm in park, maybe the original. I'm a pay. I'm a pay, dear. Bonnie be any. And so Bonnie will. I'm a pay, we are. I'm a pen, I'm here, some your cock, a young coho. Na nhyia a wonu apanyi na yire eno adobia e wo ko na ebe no no kasa nti echi ni gina ho na me de nyansa kwan so ene ne kasae na ye Kofi no ena obebo me nkyire mu se ni kuna ayera na nsen odae osori anopa na ni kunu kan e jama dwendwen ya so de ya yonko na wo fie ho ya yese niafo ena me bisa na se wa bebo wa mane o se na nsen mu ntamu nyo ntimi ma ha mebo wa mane ena me ko frɛ me yonko so ma yemra ni me bisa se bi wonu ana ekɔ no moja de mu edusi nsu obeto won kra se wo kɔ batutu na o koye bibi wo ba bi na ba ako aka kire ya sako ka kire bata na kuma so apafon kata tie ba ya boni bi ani nti ne ba ya na buwa Kuma sempa. Mario, sima mo kan ya bom bisa. Meje me ho anyi. Ko sisa me ni to adan me da dwene. Atete ani amanne. Me da me no. Nansan na me tie se ase ni. Ashuma ye hu. Ye me ni ni Kofi yeboah. Ye bi asem ho abubo die. Adan me koda na. Ama me ni Kofi yeboah. Adan ya gengen. Aye ditifia. Ditifia ko ese ja kwa yin so bia me. Na bia ya wufuo kura ye de yedi. Ekusi se. Yesi. Wunu ya oso no nka. Ena ti se bonti su ni oso do. Nti asemu senka mo mu nchire mu kura nka nyamo. Ene nipa amaba wa nka mechi mu akire mu. Ka mefre mebusuifo. Ka me akoyi mu mpanifo na nka me no mai den. Abo asemu mu nchire. Osuma ya de. Some things as a motive to my name. Abefia de busan said Jaminian, a beer walk or cranny. Nankamitinia can't him. More can't him. And so my affair, or to room or to room woman. Makumanas, nam some and tum. I enter 120. Makuman into me, Mahami Busani. Mission to me go home to Bisa, Mini and Bremen. And I treachery me. Now, my little Nti mwachire do ukuri eno buwa wadangu mo mpanyimfo mo na muka akasa bisa asemeni adanse ya etwa ho bi de adanse na nsem yenimse unu apanyi oni nyinyi aketwa Kofi yeboah ntawantawo wo mo ntem na wabisa na hwe
sɛ onim ne yera no ho hwɛ. Ebi enyi hyia edi nkita ho bi na nkontɔkɔ bi na ebi a wapira na akɔto baabi kura mpo na kɔnka nkyerɛ na de nkɔfa no ne fa ne mmra. Amaruwa kromo ni abema ni mu ohwe. Babisa no sɛ ebi akokroko okra baabi a wokwa bomamane na me kura mefa so ma yam hihye me kura etu atwa ama me. Ninya yeboah ka kyerɛ me sɛ onima asɛm no ohwe. Me tire nya bɔfrɛ ne apamu no n'anim asɛm kyerɛ sɛ onima asɛm no ohwe. Ampa nso me susu sɛ minya ketewa no wonim kokronko ya mu baabi a wankra me. To jini di nkɔbɛbɔ mama me. So okra na nkɔbɛbɔ mama me. Eno bu wa ode. Waka ne sa yate. Bɛsɛ na mpe. Jo, Bi ansi nya. mama ya so ate. Mama ya so ate. Ni ehu nkomo a ene ni bigi. Jo, Oba tan no to na kuma ba. mete na yo. Ko. Ba. Ema ba mo ni yo. Yeah. Obaa Akua. Kofi yeboah. Abo. Waba. Nya so ase ya. Sabo frana na nanom edina abrobia so aba no. Sabo frani nyinum na be ma ye man atumpon. Ai kusie. Adobia. Tatuwa. Adobi. Mame, mesrew. Bomodin na hwa abofa na kura no mame kama. Uwie ya Abraham V. Na nampa cho. NKRABEA benia. Ayenya wedroya. Emunse ya. Ewiase mutawi. Ewiase mabebreze ya na muweni ewie o O time be free don't pim. O kaya ya mawa.